and any assume fear, I make a home. Yasum na na fie ko bi se wa mpem no onua no eka ho ene na na ye di asem wa ha sei to so enu ye di asem na na fie ha sei na ene wa ko ne krachi ya tena ha sa musumbe mienu ene adu se de ye no tinna ye te ha ye na na wuo ni nti ene ye te ha odene ho kwada so hima me de nana free suma na naima eye nana preko apa ya mra me bedi ade aso ka kire me ya se ma me fa obi ho asem enhye mitirim se me de obi ho asem hye mitirim a sipe ebe chi me ndi asem na o kan me de to ma adwene mu obi ya ye me bibia ma ka kire ma sem bia ye prem and I say, and the cray, contum ponye, wouldn't contum podia Akonya, who knew baby. With the master man said, Nahima, you did jam, said, and the crank one, I mean, come, medium the back kind of baby. Or your bar, Sabia saw him out with 2 foot. When you move, we are the end and yard, or back catch you are 2 for no aside to wide about the channel. Tinya me fa ne kran sie maye adoma sewa adoma nyabena adoma sewa santin ma jase hinene me Mikro shooting Konya swap for him and me. I'm sassy doing passing him. I come home. Nana dear, me can't say me didn't who dance ya made the baby. Just said, Anna, or your bad tankasia, bad tansono. Ya ni penny na yana nanoni yama menono. O ye nipa or no bin tabby. One in the Tiprana and Bonati say no dear chow. Ye nyina ya neje no ho ye nya no ho do ya ye de somo no obi aba mu amu se ebi ane maame no ayese na ya me ya na menye se sa ni ho ye nyina ye wira no ene ye somo no odum de kuri yem oye enna kase de mai santima nyina ye wira no obi a ena nanu obi a maame no ene ye de somo no en so na sombani ni jase henene me owoni nkonya soafo ni nkonsanfo owoni nkotibisifo ya ye ka no ye wono moduafo wono moduahene owo ne fo bebre ya ya hena se a ye nyina ye wira no a ye somo no Bonte hima kakra meka fa na ho se de nyina na na de obatan kese a obedi sante ma no ofa sante man nyina ahenie no kanka ma no kai nyina abomu odo bia enye se bia woni wonti na ye kasa da bi obatan a yeso edi na chi no obi ampa aba kakra meka no sante ma chiame ajemai Kasama na santema. Ana santema ine saya che. Minimsedi usitie nyina. Odonipa. Owo nipa. Umenipa wa motere. Owodo manema. Owodo mananam. Yeni wo fidyo nyina nana wodo ene kwala ani nyina. Kotum sonkonson kunya swafo bemufo me kan me jade ni kwala ani nyina ene ene tie ene tie wanye bone da ko pun se ne ma me ne de kwa mene mu se de ma me sitie no sam kaza me kan wasma me che ade be che se ye hu se di sitie ya wo wodo ni pa
Asanteme nyinaa wɔdɔ yɛn. Onhwɛmu nyi bi. Ɛna nufo kɛse a onum yenum n'ano. Ɛne nana afie ko bi sɛ wampem. Otosum yenu. Santeme ma wɔyɛ abureki ehema asoso. Wo frɛ na abureki ehema ne wo kunu kura. Ne wo wie no kura. Abureki ehema. Wo wie no kura. Me kan na makandie. Sɛdeɛ mene ne san yɛ firakyɛ mfie kɔ bɛ mfie aduasa mentim ka maame no asɛm ne ka bɛwa mo nyinaa mo nhyɛ den santema nyinaa so nhyɛ den kyɛ sɛ yɛahwere ade kɛseɛ yɛahwere ade papa bi so ahwere ade papa paa yɛnya no so ɛso yɛnso nyame wɔ hɔ a yɛbɛnya ebi a deɛ wɔn nso bɛdɔ yɛn na waba masema no FM Nana Osudiaka Tosumienu Bomso Hene na Sante Hema Chami Sembela Mekan Bill the Mekan na Chami Ajmaka the also Mekan na Chami Ajmaka na Hema Wabadaye Odobia Santima Yagradi Santima Mami Panen said oh Munimuno said na Chami Ajmaka won hwem enyi bi mfrim Odobia impending cotton student conson adishie ne modwafo ne maegu enchan Odobia ye ne dia Odobia wawa no omahu se wuwu enipa udimu yes say foforo beba no so adoya no ye no say Sante Hema no abinu ba ya ma ye kra kacha we demo Super Champion TV e demo say de munum no ye wrote ba nwaso Sante Hene ni mame ni mpon da fom no Santimen na since ye shen e man shedding onya kukuduro na ofamfia Santiman so man ye ntu ade to nani emu ya se kan ya kan sen se de kan se yewra otufo ti abanwa so Santiman na Hema mpanifo nyina ma shedding that's they are from Tom Tosumienu Masin Shayesu na yewra de se ka se ye di no adanse a na nke ye wie da se ka badaye pa ne bata kene kese mi hu de betimi ja foto yewra nsem ni na anam ni na ke ti yewra de se se di no adanse na nke bedia nke to ntwada idende Nana Asare Dubuahi na Sante Man Konson hina wo asokoro mampon na Sante Man bempon prekope ni me adanse akra mi de wo na ho ni se Nana eye sebi obatampa odwene nipa da sani bi o wasase eso hu nimdie nyansa bukoduro ene wa hwefia se asembi ho eba kakraka asabro de betu peno busa asem na akwa kitikiti na me nyansa ne na bukoduro ne nimdie ntino o ma emre o asem ekan bia o ma asem simple kra ebidimai bia o hin bia so asabe wone no edi asem na se oba fie ebesom a chese na bukoduro ne nimdie ne nyansa de nikreni esumbu ye pa ma Santiman ya hwa de pa Shuradi ti mse yankopon wode no besie mikra besie ya maye
Bede Nana Yaw Jenfi Bear put the second. I am a cocobe. May Asante Manku your swing. When you mean it, Nipanimini, and I sent him. We need papa. Adoye, Abadaye, Efutupa. When you share, son or demand. Me, I am a cocoa make us say. Being an abunia, Sabi, Unyame, Bitu Maka. Nana Mati 777 Akunya. Ukudia Kunya away. Boame, Bibiami BM. Before of framing such a and a motubia metubia is a banho on my country. You many penamini. Nasantima, yes, says Unyame, and Ferenci. The Samampa Emra Debia na Payura. Ayana Mammy. Also, no diaper. Na you catch them on Fanka Sanchere. Sinyami on Fa Nekera is she. Your friend Bafo was there too. Santin man is Santin and Brenny. Then your boss Santin man is Santin by the classic. Thank you.
Ya akonya no unuru baabia ntino me de masama ne se na hema de odi ja me se enokura nko na menka no me de be ka ne de bia oye oba sabia so hema otufo wonyenyi mu wo ya de na nya obe ka kiro no otufo no asa atwo aye de aba be hye no tinya me fa ne kransie maye Adoma sewa adoma nyabena adoma sewa santin ma jase henene me mikro suni nkonya soafo henene me emsase edum paase hema aka ho nana de me kase me di ne ho danse a medi bebere chese ana oye batankase batansono ya nipa nyina ya nana no ne ya maame no no oye nipa onno bi ntabi woni ne tekra na ya ne boni atese no de achew ti ye nyina ya ne je no ho ye nya no ho do ya ye de somo no obi aba mu amu se ebi ane maame no ayese na ya me ya na me nyese sa ni ho ye nyina ye wira no no ene ye somo no odum de kuri yem oye enna kese de mai santima nyina ye wira no no obia enana no obia maame no no ene ye de somo no en so na sombani ni jase henene me owoni nkonya soafo ni nkonsonfo owoni nkotibisifo ya ye ka no ye wono mojuafo wono mojua hene owo ne fo bebre ya hena se a ye nyina ye wira no no a ye himo no Bontehima kakra meka fa na ho se de nyina na de obatankese a obedi santema no ofa santeman nyina ahenie no kanka ma no kai nyina abomu odo bia enye se bia woni wonti na ye kasa da bi oyo obatan a yeso edi na chi no obi ampa aba kakra meka no santema chiame ajemai kasama na santema bre ya hena se a ye nyina ye wira no no a ye himo no Bontehima kakra meka fa na ho se de nyina na de obatankese a obedi santema no ofa santeman nyina ahenie no kanka ma no kai nyina abomu odo bia enye se bia woni wonti na ye kasa da bi oyo obatan a yeso edi na chi no obi ampa aba kakra meka no santema chiame ajemai kasama na santema ne saya che minim se de osi tie nyina odonipa owo nipa omenipa wa motere owodo manema owodo manana no yeni o fidio nyina nana wodo ene kwala ni nyina kotum sonkonson konya soafo bemufo mekan mejade ni kwala ni nyina ene ene tie wanye bone da ko pinse ne maame ne de kwa mene mu sade maame sitie no sam kaza mekan wasma meche ade be chem kese ye hu se di wisitie ya wodo no nipa asante nyina wodo ye onhwemu nyibi eno nufu kase a onum yenum na no ene nana afie ko bi se wampem otosum yenu sante ma oya breki ehima asoso o frera breki ehima ni wokuno kura ni wo wie no kura breki ehima wo wie no kura
meka na makande said the minute sign fracture mfie ko be mfie dia sa mentim kama amenasem me kan be wa munyina mon shedin santimen nyina so shedin kesi ahwiri ade kese ya hwiri ade papa bisoso ahwiri ade papa pa yenya no so eso inso nyame wo ho a yebenya bia bia won so bedoye no wapa masema FM nana osu diaka tosu mienu bomso hene na sante hima chami ya sembela meka bio ya meka nyina na chami ajuma yake ya ose meka nyina na chami ajuma yake batankasiye batansono ya nipa nyina ya nanano ne ya maame no no oye nipa onno bi ntabi woni ne tekra na ya ne boni atese no de achew ti ye nyina ya ne gie no ho ye nya no ho do ya ye de somo no obi a be mu amu se ebi ane maame no ayese na ya me ya na me nyese sa ni ho ye nyina ye wira no no ene ye somo no odum de kuri yem oye enna kese de mai santimen nyina ye wira no no obia enana no obia maame no no ene ye de somo no en so na sombani ni jase hene ne me owoni nkonya so ni nkonsanfo owoni nkotibisifo ya ye ka no ye wono mojuafo wono mojuahene owo ne fo bebre ya hena ase a ye nyina ye wira no no a ye somo no Bonte hima kakra meka fa na ho se de nyina na de obatan kese a obedi sante ma no ofa sante man nyina ahenie no kanka ma no kai nyina bomu odo bia anya se bia woni wonti na ye kasa da bi obatan a yeso edi na chi no obi ampa ba kakra meka no sante ma chiame ajemai kasama na sante ma ne saya che minim se de osi tie nyina odonipa owo nipa omenipa wa motere owodo manema owodo mananam yeni o fidio nyina nana wodo ene kwala ni nyina kotum sonkonson kunya soafo bemufo me kan me jade ni kwala ni nyina ene ene tie wanye bone da ko pun sene ma me de kwa mene mu sade ma me sitie no sam kaza me kan wasma meche ade be chem kese ye hu se di wisitie ya wo wodo ni nipa asante me nyina wodo ye onhwemu nyibi eno nufu kase a onum yenum na no ene nana afie ko bi se wampem otosum yenu sante ma o ya breki ehema asoso adoya no ye no se sante hima no abi no baya ma ye kra kacha e demos pa champion team e demos se de munum no ye bro ta ba nwa so sante hene ni mame ni mpon da fom no santimen na since ye shen e man shedding onya kukuduro na ofanfia santiman sumaye ye nta dia to dani emu ya se kan ya kan sen se dia kan se yura otumfo ti abanwa so santiman na hi mampanifo nyina ma shedding that's they are from Tom Tosumino Masin Shares na
yewrade se yɛka sɛ yɛdi ne ho adanse a ne nka yɛwie da se yɛka badayɛ paa ne bata kɛne kyɛ sɛ menhu deɛ bɛtumi de akoto yɛwura nsɛm nyinaa na anam no nyinaa ke nti yɛwurade sɛ sɛ yɛdi ne ho adanse da ne nka bɛdiaa nka ɛto ntwa da Idende Nana Asare Dubuahi, Nana Santima Conson Hina or Asokoroman. Santima Bim Pom Precopenime. And then say Cramido and I only said Nana, Eye, Sebi Obatampa, or Pine, Nipada Sanibio was as a home. Nimdia, Nansa, Bukudro. Anyone if you say, I see you by Kakraka. As I brought them to Peno, was I some now quite kitty and Yansa and I could do any immediate. On my emre or some I can be on my some simple cry every day. We are or him be a so I said, one no, a dear as some Nasa or Bat Fib Everson. I just said I could do any Indian Yansa and Ukraine. A sumbu ye Parma Santima, just Santama Yashra Pa. Ready to say, I didn't be see the crabby sea.